So abusia me chiao se obekai brekum hema adana otumfo eba brekum wabra na omoye nana amankran diewu ne yi no sante hene eso akumasifo nyina ba ya because of enya bunu nyina o but the kuro baako the powerful Dormaahene and the powerful chief nana ose ade yo osagefo adwumambadu nana adwumambadu ehunhu nti sante hene firi kumase a oba yi ewo brekum no osesa tese enni nyina osesa bi ebae na oba ya oba ye ni nyina wie ne nasem nyina ne se brekum ye ne dia ono na brekum ye ne dia nti no de bɔ no wasafo hene we nam so ma brekum fo edwae ema ohema wo brekum ebeka se brekum ya asante nti wa ontumi ntina mu no to free ho nakɔ ohema ahomaso pa na enya bibia sika kakra sebi o misusu se bia we na mamfa bia mra ai wakɔgye dia hyɛ botom nti no oyi ɔno ankasa ne nkɔfo ama na de nyina achi brekum fo si da bi ye de enka hwe yama na Dormaahene letter kura se ayi na so no ankasa ne yonko aye brekum hina wanya ne ba bi kɔ na yi asekura ye se yama ne mba enya hwe otena ne ba bi wamba ene ame no kasa yi brekum hima patch serious pa ene dwanto ahodoɔ wode akɔ ye na Dormaahene ho na enya asem ketwa na sem nyina ne se azam ne funny na sem nyina ene se nanka nana amankwan de ewu firimu no so ohema onesi hene na nipa eye brekum hema ede ne call se enka okɔ na yasi ne hene ewo manhia no se ne bia ye no no otumfo begina tum nanka wasi ne hene no otumfo se lalai nipa we ade na ba menti ase da na momi ankasa mi obi oho a mede no besi brekum hene ohema se da bi we na ye de hia otumi di ade otumfo se da bi me na kuro no ya media budi kuro na ba be se me mase awie nti ya media me pe na me de ne siso sambaka otumfo ka se mi se wo ya de wo be kire no kura na se wo wani mu nya ne fe kura otumi ka se wo ahini no ma woni ene o ho etan a o ma woni o pe obi an ho efe so na hemfo okumase ba kokura no an ho efe but ono de o se ya de wo ba na wani mu nya ne fe kura otumi ka se wo me ma woni ade no nti we na ma brekum hema ede obema ko se we na ede se wotumi di ade wo brekum na obe brekum man hene otumfo se da bi na nim nya me fe nti enya ade a meti ase enti wanti ase o edi se otumfo se ono ankasa ebesi ne hene ewo brekum we na brekum hema se da bi we de ma me nkɔ na me fa dwanto anko ma ye na o se ade o ya agema badu na bema kukodrufo wa ma santiman eda o ma santiman edwene dadwena beto mo so aduane kura o muntumi ni na otumfo ka se ade na hemfo agyae ntokwa na ma ono nko a na woko ya hwehwem na hemfo na humi se ade otumfo pese ode ya abonofo na nya ne kwan so no o dan history no edidi na Dormaahene eka bia ye nokure nti ade nti na ye medi otumfo achi ye hem pon no wumbom ba tie ntumi medi achi e ma wo nko ntokwa amfaso bia eni so ejisa brekum hema patch se osira na Dormaahene omeka bi ma no na ohina ono pese yemfa ni siso obrekum ni yemfa no ensiso nyasa de otumfo de ono ane nkofo firi kumase ba besi so ni apekwan bi afa brekum ajapade nyina de oho aboga me de ebro no se no wadwe nkyere eyewo ususu se na Dormaahene onte ase e ma brekum hema anase brekum hema waya ne mmɔ ho nsɛm wamfa obu ama na Dormaahene ni brekumfo na se ne abu aka ne sima yamo no andeli na ade ana midin e de old boga ha eye mi yabunu ni TV so yabunu ni a bomodene ni share video no invite unu na afi wadwe nkyere no fabra na nyina yeni nkomo e wa ha makra